abusua yɛne nananom a na egusua yɛbɔ nkomo yɛhyɛ ase ne sei deɛ na kyerɛ sɛ yɛbɛwɔwɔ na yɛne nananom ɔbɔ position ɛyɛ wɔn dibia yɛ ekura wɔn ana afei nso yɛmmane ɔba panyin nyamekyɛ maame nyamekyɛ maame nyamekyɛ ɛyɛ maame abana nyamekyɛ ne 1 week ana na wɔtwe da sɛnea ɛteɛ na yɛne nananom ani ɛho nkɔmmɔ na mbakyɛ kɔba ya me de na mbakyɛ wodin ani odibia yɛfrɛ me nana afie nyama abebu a me yɛ ni dwabe agoahema na kyerɛ sɛ ne paa na deɛ makɔ paa na mbakyɛ yɛ maame na wɔtwe da ɛna yɛdi wobaayɛ sɛn na teɛ na sɛn nso so ɛna ɛkɔɔyɛ me da ase ɛbɛn me sɛ ɛnɛ dwumadi a yɛbɛyɛ yi ɛfa na wɔtwe da yɛ maame na wɔtwe da ibɛdiɛ no m'ani asɔ bebree because ɛnyɛ obiara ne bɛdi na wɔtwe da nipa bɛba saa ɛnɛ na wɔtwe da no yɛ kama na deɛ yɛ me fɛ koraa ne sɛ ɛyɛ ɔyɛko na sɛ no ɔmo pon 1 o'clock ɔmo di na wɔtwe da na ɔmo pon 1 o'clock nka me nana ɔyɛko homa obetumi de ne tumi ahyɛ ne nsa sɛ me maame na wɔtwe da nti no me sende time no but wanyɛ saa ɛbɔ 1 pɛpɛpɛpɛ ana pɔn sɛ ama me koraa me dream asɔ me ni wo na me sɛ ɔhoma no ɔyɛ obi a ɔka no korɛ ɛnyɛ ahoma nyina na bɛyɛ saa nti me da me srɛ nkwantenten ma ɔhoma ɔyɛ kɔhoma na ɔtwe dɛ yɛde awie aka ayie no na sɛ ne ahemfo ne adɔfo ɛbɛboae no mesusu sɛ ɛdu sɛ time na 23rd October na amafo bɛba koraa sen sɛdeɛ na ɔtwe dɛ yɛdiɛ ɛmi de bebree n'ani asɔ na ɔhoma no nso ɔdɔ nipa wotumi sɛ well educated ɔyɛ kɔhoma no the way a ohyia wo a ɔbɛ express ne ade no oh she's a woman ɔyɛ ɔbaatan paa ɔyɛ ɔbaatan nti mesrɛ nkwantenten ma ɔhoma ne sɛ ɔsrɛ nkwantenten ɛde ma ɔhema adeɛ baako a yɛnyinara yɛsrɛ sisi a ɛde ma ɔhema ɛno no ɛsiane sɛ ɔno ɛna aka no yɛ a ɛwɔ sɛ ɔkorakora yɛn nyinaa na ɔhwɛ fie ɛkɔpem sɛ yɛn nyinaa nso so yɛbɛwɔ agu ne nan soɔ abusua ɛyɛ yɛn maame yɛn nana ɔbaa panyin abana nyamekyɛ na wɔtwe da ɛna yɛde akɔgu maame yɛsɔre so yi deɛ wɔnsɛm bɛ na wobɛka ɛde atwa toɔ deɛ mɛka ne sɛ ewiase wɔ yi ɛsɛ sɛ yɛdodɔdodɔ yɛ ho obi dɔ wano adɔ ne bu sɛbio yɛmfa ewiase nkɔ baabiaa mati makaw no ɛnkɔsi baabiaa nti bi mi de me advice a mede ma ahemafoɔ sɛ yɛndodɔdodɔ yɛ ho ne yɛntena se ne yɛnta yɛ maame ɔyɛ kɔhoma akyi nti abusuafoɔ nka bom biako yɛ wɔtene waka me deɛ yɛhia yɛnka no no na yɛnya wɔdɔ ɛma yɛn ho ɛno ɛne adeɛ a abere nyinaa nso so mesrɛ ɛde ma wɔbi biara a wɔhwɛ me program ɛsiane sɛ ɛnyɛ mo a nea ambassador meyɛ biara ne hɔ a ɛbɛkɔ anim na sɛ wotan me metan wo a yɛbɛyɛ den akyekyere wɔn Ghana ɛnyɛ yie ɛno nti no yɛmfa wɔdɔ na yɛmfa ntena wei ɛne asɛm a nana ɛka yɛ a wɔde twa atoɔ ɛde ma yɛ nyinaa yɛn nana ɔbaa panyin abena nyamekyɛ na wɔtwe da
na nananom nyina maba ya ma be hie obocho udin ene udidia media chuma champion ye dwantoan nana chuwa a champion dwantoan no oyeko anfi nana chuwa ya oye dwantoa hima ewo oshoko ene no ehie na obocho no twede ekosen no twede na me na yeda na sie so de nsuo ne ye na so bia de na me de bia yi ntino madawo na tie ni mu na ye ma ye ko so de me ba o ma eso ma ba wo ba yi e be bo adwumadi ni ti na me na yeda na sie wo da se da ni ni foto ben na wo ehwe na yenso aka ye wachiri afuto no wa adofo ne se bibi ere ha ntwa wade no fisani eni se nso de bete ama ye dum wochim nso se wade ti ase de ye de hoto no so ade nyina be di abo be yi ade nyinara ebedi aboawo na ebe wie wie wei ani asem a yen mama eka na yene mama akasa ewe ni nsamra mama esan se nanu mo wa dos papa pasa ni ka chire wo no nanu bebri eso so se ni nara ebe kasa mo jo wudi eni diya yo mede nana obruwa botma jase ni nana obruwa botma nana jase ya owo oyoko na nsa akani mami na twede ekosan ko yi oye pa repa no kura no se de ne nso ni ye ne nana no kura tete ye nyina ne abam kura ye bu nti ye ka se de wade be ye bia eye nti ma me kura me ka se bia na eto kese ne de e bia tipa na bibia adadi na wia no kura be bo ampa de kan no ya me soso ye e mai de na metie ye sufre na nini kupon ya boso ebo asase otie ebusua esufre na otie na nini na soso esufre ema otie enintin omakon ema yamani oba pani abana na meche na wotweda no akoso kama na bojo odibia the friend umusia amusi mi twafo ehuna twafo ehuna esi twafo no eni de ese akoba no confiance ko ni da ha sanite papa sanite yeni edikan twasam na oba ko na oba na wodi na twasa kitwa twasam papa sa na wotweda oba pani abana na meche ekosan ekoyie pa na edonyame ase because instead of pa yo soro ya ba ha instead nsuo ne ye ntimi kura mu fia yakwatina baby ne ye bompa ye se yade ebe boa ye no wati wie no amaye na ya bedi ye maame na otwe ne nso nyame odo boa ye eti wie maaye eti se la ye kwa na ye no nwanwa ne ye no nwanwa kura nti ebe nyame ase wo sa de ya aya na ye ikoso balance abusua ene mama no ekoso eda nyame ase na yedi aseda ene nyame dio nyame ya donwa 23rd of October yenye nsande shiai na yenye mama ajiro kura na jese samra na yakata na chikura na mia mama ebe ya sase su biara na baby mama nse me twa kura nse me twa so nse mo so anche ma ya medie na meba na be hu mo twafo hene nsoso wa film nti ya idina na kodu akase na o hwe na 2 weeks September 22nd on so be na be fie
na sada from say ya adom na mo mo aye ni kata na chi pa ma no wie jere pa dodo na so na oda to na shade papa na eno so je baba grasa for by America Cranny and Mrs. Mboa and Yadom and then Yabipian or Yuko, Kofodia or Yuko, if I Jane Nana, Mammy, a Oba Penny, Akuma, Sewa, Bonsu, Nanahima, and then Yabipian or Nana say, I can't you to find every in someone about the Pim or Yuko. Now, Nini Nara and say, a Oba Penny, a young mammy. Yeah, what done you been cool for? By America Cranny, and not me now watch that, and I may JD, and it's in a was say yaba, now your name, mammy, and your busia, a baby and come up. Now you will send me, now watch it down. A call ye near Echo, and in the usual son a brother input, and not your dear shame. Until lady can, even a mammy, Yako, mammy, you know Yako. Yeah, If you say about the Akono and the Debrapa, if you do on your twasso. No, friend Nana Akuma se Robinson. New job I don't think him. I'm Saye or Yoko him. I'm the I don't think Akuma. No new job for reading. Yeah, and she said, Mammy, Abolina Tofa, and the Amayan. Nature said, make ramp with your mechanic, I am a mechanic back up, and one I don't think him. As I say now, it is a cajon. It's not the dear over here. Say, one way, Nananum, ever born pulling poop, the moment to me actually whoopa, the one who send me at here. Mammy, and then ye did over penny now watching that. It's all saying that. And once you share a call, ye, saying so an air crown and a year or so, a brother and a yadiashe. Da Adolfo tie for it is so Damasi na bibia meka so owo waye mebi na so nam se Yakopon boy ya odu owo bata e dey owo no you said last year the chiba for me sa na me see bibia nka hye mi di ma chiba na me ye na yi na me amenye ela na kodua kesi no job I don't think I know so or Kohini. And also say film. That was 21st October. And I know so the film. To an Amoboa na ya in himself. Bibi sign and naturally. The film one and it is also it's only 3 weeks. And also a the film. Send me aqua and some money they kind. I could be a cassie. But you came last year. It may say, yes, be a mammy, and I say, no, my boy, so no, send him, mammy, now, Chidano, if you and send my I don't tell him so, and now, Chida. I know ye on the 11th September, I'm so be doing now, tree. Now, why in Bianca, some cousin may come, Sabi, dear Betchy. There's some Mocasa, and continue. I'm in it one among a fridge. You can't tell me a fridge. No, Kafa, let's see a someone, Namana, Elkia, Eja Papa, Eja, Nanka. So, you to me, I'm not going to say, Nanka, or Shas, it make us say, oh, a she, why you be a network, so, and so would be, and to me, and who or won't put no matter. So, we say, I'm say what was on my. So some traffic in so such a fridge. Yen and now 2 years, some see a traffic. After traffic, I buy a country, Barney Bayman, she had the time with them also now. To road I may be a cassa. Some cousin may come. Dear Betchy, and so you mean, Pajamini, a shilling, goes on one at the bar. No idea, chair, no swap pija, no swap. Just a dear young Massitrim, the sea meeting.
ɛne mpaebɔ ɛne mpaebɔ firi mu a ɛsɛ menyɛ hwee ka Nyankopɔn ɛne mpaeɛ a nipa nso bɛgyina akyire mbɛbɔ ma me to wu ayi me bi ankasa nka megye akyire a ɛm sɛ sere kora me nsere bi nanso Nyame te ase yi a nabasa kata yɛ so deɛ nso a na so Nyame anim wu ayi me bi owó ayɛ na mo bi na owó wayɛ yɛ nyinara ebi ɛsiane sɛ yɛn mpanimfoɔ ɛna ɛto ne ɛden a yɛdwane ɛto a wɔnom na owó ahyɛ aseɛ ɛbɔ wɔnom tɔdwɛ owó ɛyɛ ɔbɔne bɛn wei ɛne asɛm a ɛyɛ no ɛbisa na sɛ sɛ yɛde ɔbaa panyin no a wɔtwe da na kyerɛ sɛ yɛahyɛ ɛda a yɛde bɛyɛ ɔbaa panyin ayi yɔɔ no wɔakyɛ ɔda bɛn ɛna ɛhyɛ ɛsɛ bɛkora no akyi koraa Nyame yɛ adoma 23 October bɛkora ɔnidi akyi koraa nti awie a first week of December so na ɔdɔfo nso so ɔno nso yɛakora ɔno nso akyiri akwan nti ɛfiri a mɛhyɛ kɔntɛn nso ne ne kɔntɛn ma nso bɛwɔ kwan yɛ ade ɔno nso bɛfa so nti sɛ deɛ ne yɛaka akɔduru no no na ɛkyerɛ sɛ metie ne nanena yi a na meyɛ adom a October bosom yi a yɛde yɛ mu yi a ɛda a ɛtɔ so aduonu mmiɛnsa ɛna mebɛyɛ oledi ɛyɛ ne yɛ koraa na yɛgya no kwan na kyerɛ sɛ oledi ne nyina pa a ɔba asase so ɔbɛyɛ ɛyɛ no na ɔde ne nyinara agya hɔ kɔ na saa ɛna yɛ Nyankopɔn nso so ɛbɔɔ no adeɛ a ɛɛfɛ ɛne sɛ wobɛwuo na woba ɛbɛsie wuo adeɛ baako a ɛyɛ a na ɛɛfɛ a ɛnika ɛno no nti oledi deɛ ɔkɔ na mene omienu aka yɛn ɛsa bɛn ɛna yɛtwa akyerɛ nkyirima nana wodeɛ ɛno nti megya wɔ ne mmom no asɛm bɛn ɛna wobɛka atwa to sɛm a meka akyerɛ ɔman Ghana na asɛmfɛ Nyame so mu ni agorɔ ɛkɔnyɛ Nyame a kɛfi last year I think March bɛpo mu no na memfa ne yie ɛmu sɛ Nyame nso nsa ɛwɔ me so ɛsan so asrɛ manfoɔ bibiara a ɔte m'ani nnuanom titiri akyikyafoɔ ne maahema no no mahemfo ɔmo a mowɔ amanɔne obi a ɔbɛte m'ani biara no yambɔ no oledi nane duru hɔ a ɔmmɛboa ɛna kɔdua kɛse okuni ni asɛbe ɔte amansan anim ɔno nso adane atɔ ɔduru hɔ a yɛbɛsrɛ amanfoɔ na ɔmo abɛboa yɛn sɛneɛ nnɛ ɔmo abɛboa me yɛde oledi nso no a wɔtwe da abɛwieɛ meda amanfoɔ ase meda saa TV station so a mene mo kasa meda mo ase aka na yo ɛne sɛ me nua bi na di ho adanse vat na mete mo nka no na ɛyɛ mahodwiri ɛyɛ mahosɛpɛ onyame nhyira aka na yo ɛne n'asefoɔ ne n'adwumayɛfoɔ nyinara na biribiara nso ebia TV no yɛde mpaebɔ ɛtrɛ mo adwuma mu nso esuhwɛ Nyame anim ɛde trɛ mo adwuma mu nso ma mo sɛ adwuma no nkɔ akyirikyirikyirikyiri na obi biara empu ne yɛntie na yɛayɛ akamfoɔ sɛbisɛbi mpɛduasa yɛsɛ energy ayie ho ɛyɛ adeɛ na nanom ɛde ato ho sɛ sɛbi nkɔ anu na ɔhwɛ kora nkyɛ sɛ wakɔyɛ sɛ bibi a ɛwɔ hɔ nti mɛsrɛ sɛ nyɛ yie yɔ no ɛne ani gye ho pɛ se but ɛto a to nti ɛda mo ase onyame ɔnhyira mo na mo ase paa nana sɛ ɔda akana yoro ɛyɛ yɛn papa Dr. Alhaji akana yoro Masoud ase na ɔsan nso so ɛsrɛ Nyankopɔn sɛ wɔnto no kwan mu na adwumayɛfoɔ nyinaa nso so wɔnhyira yɛn nyinaa ɛkyerɛ sɛ ɛnya ka yɛn papa deɛ a na ne yerenom Hajia 1, 2 and 3 na obiara nsa aka ne deɛ yɛda no ase na asɛm a yɛbɛka kyerɛ no ɛne sɛ yɛma ne daakena yɛnim sɛ ɛdɛn deɛ ɛsiane sɛ ɛnafam sɛ maame a wonim sɛ maame deɛ ɛtɔ deɛ ɛdɛn a ne nkyɛn ɛna mekɔ maame ɛna ɛkoroyi yɛ a ɛnyɛ maame nko mpo owuo
asan abobo todwe owo ifia awo nanso na da roma mama achichene wure san say owo enkola abo chiri ya ewose omo ni da ho na ohwe ye nyina itino mama achichene wure sa ene bese mama say omo badia na achichene ho ayure yara mase say lokoso na mo hwe na mo nkaye say 23rd of November October 23rd and you abakoso the final right abakoso na number 2 ever abakoso ahia bacho Oyoko Community Center Oyoko Community Center and you no abakoso na yenkai 11th eso na nakobia kese Oyoko mahini Jabin I don't think him Oyoko hini ya oye Jabin I don't think him so now okay na na okay 11th in one Sunday na imbi na okay na you da so a ya de na abeto pon na yakata na chikra ya da mu na ase abusafo yoni na nanom egoswa ekasa mesena se wobonidi nidibia na fe nkoma wo hono na ya chance na bacho ngakwa ya edu na bacho udi eni wodibia me de na nakosu afra kuma me woni dwabe edwampo hima se na na hima ni wa me na me ye second in wow and se ne kra ye no ampa se ne na nanom pa ene ne ye hia ye bo enkomo yi afei yenhwe ye mami oba pani abena nyameche ne na wohweda ehun komo sen ena ekoye ya ye dia koye kura yi sen susu ena etie mami obacho bisibisa na wohwede wo ni sen oh na wohwede obo ade adawo mane na na no adawo ekoyi kisa no pa ne se ne wiem ye ne nyankopon de wiem nya ne sakrana obue ehai me bibia akoso toti me bibia ye fefefe mame na wohweda fusu pie nyimu yi kwanya mo faso wo so mo de tutu ne ma sevu ni penyo mo didi nyina egufo me bibia ye pepepe ti ye danana no asen susu se ye yan manfo no so e ba no anyi ye mu ye so e bejamu na brebe na nyankopon tum no ba de so dum na se ye ni duwa e ba sa be shene ni emre no edru ho no a na se nyame bie kwan mu a mama abeba abehye ma ne hima enyam se owo na chi a bibiara wo hu ni ha se na oti echi ha ewo nyinara eya hima ananu nko a na eti echire ho ya ebi kra nyan sori ye no eno echire se ampa oba pani na wotweda no akoji papa na ahano eye baby a I say secret place a na no ba betina no eni wanka sade ewo ho ya nipa bebre na ewo ho no dede nti na no aba betina ha ya yenso so yenya privilege aba wono nchen eni wono edi enkomo na ese no we de ye betwa nitew e bacho wonsem a we de betwa to edi ama yenkura ijo me se ba me betwa to ama se ye da mo so ase se ba ba bua ma dwumadi no akoyi se je ni penyina na onya ne sa obu wo ha bedi na ochu be ko ne yase mobomobo na so susu no abusua no apija ma me no iso yo ba pani ayi na anye kola yi na ochu da ne mu ayi da ne de ne ebe dai atini eyidane de ebeye kese pa ache eye na wotweda no enti yenka ye na ye se eyidane nkasa no eye 23rd eye eda etoso adwenu nsa ya eye busumi October enimu busumi October ni eye 23rd October ene eda enso na nanom atenase ede ahye se yebekata yenna echi kura nifa kunya iso na yampa pa mu a akana yo television eso
ana wani go a wohwe ye fa ambassador na bring ni shi wa ha ya na wapai ni ejaba efreyi esan se ni obeye no sase so biara asem wo ho na mbomodi a na ma papa jo no so nchi ni boni if say wotu anana ba ko mienu mpo sima da wani mu wonum asem a ebeto wo yanhwe na nampo na ekuri se ekra sika anka obetim sika agye no kwa na nso so anye sika se yepodon agye na ye maame enkwa anka obenye don agye no kwa na nso so anye don na yepe emu anye so na aso ene ti bomo din esan se wonim ebra wodie no beba beda se woje bre hwe program yi na me ga do a e be se hia bye bye